Nyom oha aduonu mienu. Mani jese wase me se mayenko Awurade fie. Yenan begyina wapon kese mu Jerusalem. Jerusalem wa wakyekere no se kura etoatoa mu yie. Eho na musuakuo no nante kro ya musuakuo se wodi Israel adanse se warikoyi Awurade din aye. Eho na wode nkonwa sisi ma atemuo David fie nkonwa no. Monsre Jerusalem asomdwie ensi wadofo yie. Asomdwie ntena wafasuo mu na yedie ntena waban mu. Menuanom ne memfefo nti meka se asomdwie ntena wo mu. Awurade ye Nyankopɔn fie nti mehwehwɛ papa mama wo.